Okuma Radio, Okuma TV, Okuma 97.1. Life work jumadi a okwapin o se ade kwase ku photo so miensa e de share so no anopa ye sha se afie yi mensa sabe ya do Aburi Botanical Gardens yes a campaign bebre onunyafo ba kwa ensa ka ne sabe pese ne twetwe nkomo ye nuabema edi adodo ne fra no warlord no no so ne hu fa jumadi hu no onfa tudwa na enso yentimiti no warlord ye ma kwa ba ye ju so jumadi nyinara say na wankasa hu no o ne dika no ye beda okoma ase se ne yakoba bia okoma wo se ekwapemfo nyina ase program bia ye bia wo se ase na jumadi ya ekoso ide emse nijesem fitibra ye sha ase wo tobut wo besi ane nyina ye nijesem me so bia so eni agi obi bio wa bia so eni agi na isa efefefe na yen target ye set na emse etuma achieve nti eni jesem yo wo let me bisa empanyina ene madi nkomo bio ne se ebia wo yakwa ne dikan nti na adwen bi ho bio se amantam dunso no na fe atrankonwa makomako num no waze nifa jase ene eya donte plan bi wo se okwapin ni be ode work yi ede be ebo api wo mana yo plan wo sa we ne dikan kra ena sese yen ifunu nyina so ayempanyin nti no we ne dikan kra ena yenya okwapin na oye very youthful nti ne mpanyin ni so akoye mpanyin a water na echi the plan wo ho nti next year ye be hu ne bigger very big and mpanyin nyina kan wa ye ne wonya beko work no ye beda wase se afutu bi wo ho be ma wo mo antumi amma no bia na wo de atum ye afutu ye de man nyina ne se work we no a precede festival no ye be se odwane riba obi a moabo ne ho na oye adwuma no hyehye bibi na oye bibi kakra bodwo anwuma bi no obi a moabo ne ho don't bi nye bibi na odwai sebi ebetwam obi a nya so mfa so yeda obi bia ase yeda okoma FM ase yeda nipa ne akwapemfu nyina so ase nyame nhiro bia se mobile nso ebeda wase wo bre swa enti no yense wo bre bebre